Yemo kwa benenso do Badum TV Badwan health tips eso na wotwe mu nyina nkomo ayedie fire eja ene ye types no me de asedema endpoint homeopathic clinic na da romanti ene fia ni team no ene ye wo safety office ene ya ba omo office ha ene no edi enkomo ntiti ni ene ye types no me da asese waje bre ehwe tie mu akwa ba papa ya ene fia da se o kire ya de pa no mre no na ayese swa nenso me ye sure se kakra ye befa ye wo eja ahodo afia timamufu hunu eja bia omunim se eja nanso yen de eja no ye wo na horo bebre ye wo ja eso a ebeshi bewie no ubenya jebidie sa eja no wutimi de no saso mte se watare ya hyewi te se konwa amete so yi ye wo ja ete saa ewo ho ye wo ja eno nso ete se ensuo sa eja ete se ensuo no ebi ne anwa no a bronya yi wo de be kye enkokọ no anwa no ja wo ho ebi ne enwo no a utwi abomu wie a na wahwie aguso no ebi ne fam nwo ankasa fam nwo ewo ho ena bronya yi ukoda vi ho a ubenya peteshi kakra eno nso eja nso ewo ho ene nsa horo a esisi ye fie mu no won nyina ewo abusua baako ena yesan wo eja eno eye enade ankasa enade eya na ye amanfo se enade enhye enade eche pa ebitime hye na ne ye nsuo eninti enade nso eja ewo ho ene ye wo eja ne baako nso a eno no eye jaframa ene ni nuanom no onom nso ya boa wom nyina no ene ye de omo agu faako na saa eja yi amabobọ so yi eto de bi ya emu miensa eye jaframa no eye ne a ehye a obenya jebidie ne nso saa no ena de etise nsuo no eno de eta sisi wo ye fie mu pa enade de ne de ukọ beebi a yeye nnadedwuma ene niema a ena obenya wo ho na eja ise ne ani subante no eto da bi wo ho a ebe ya ose ba akopẹ ebetimi asi ane ebetimi asi nanso ohwe se ne ye fie abrabote a ura emu kase a ne me boboso yi nyina ebi wo ho nti eto da bi wo ho a eja beto no na ebi a mienu ana miensa aka wonti ena abom ebasa eya na nidumo ye den ema wo no a wugina ho no nanso ye de esane se ya tete yen wo mu nti no enan ni nyina ka bomu kra ye wo kwan a ye ba ye befa so na yetimi adum no nti enne epese hu se ye wogya no ahoro ebe se enan ena ye wo baako a eno anyina mo ahoden ena boa ena ede eno nso aba eno de ye bedi bronyan won a anhwe won abrabo ye na wo be ye enema bi ensese wo ye no eno obedwunu eno bebre ene nti ye mo ye ho ban efiri eja horo yi a mabobọ so no na ye bo ye ho ban efiri ho a menu mienu bronyan ye betena ase asomdwe mu totroto ye da se ochina ye de bewie nti achina ye behwe de ebehwe akwan ye befa so a eja ba ye bedum ne yafre edum jafo ye da se ti nyame ya adom ochina so kan ye ho na ye nto aso wo na wotwe mu ye bo ni nyina atofa eda fia da medin de fia amankwa tamaklo ochina de pachi ya e besehia